mpacho sadi o baobab fruit na me pacho baobab no baobab tree na ye ka ho asem one of the species of the oak tree in the Bible upa obetumi ahwe asem bia meka wo ha no madika kan kiro say information amede ma no ye very authentic nti se ofi se oda to bibia obetumi akọ either say Google no over find out na ade bia matwe wo me nwoma we mu bia nso so no mama Bible verse and in the local language. Yo, you better obey as say and then so or they achain or some for evangelist Kwesi Ejenim Boateng Ameda Stone Age movement and I only me at the issue. As that is here and comma obia wajibra ohweme sabrim. The Pachopi Stone Age movement makama some data a movement via matia me pese said ye na Bible mu yan Christopher no yana nan Israel breso titina omobo mo bra no mutumi nyini chepa no me pese nka yen so ye boy brabo so enti me to me bo ase na me yese me de me ho beye enhweso enti me yese titifo aduane na omudi a ewo Bible no nyina no na try say me start dibi enti se ohwe me ameto ya ekobe yese 12 years ni common cold mpo me nya bi da ohwe me skin ya enkukura me 5 nkan no namda so hu me skin a you be shocked ni nyina ne say titifo abra bone kwan no mofa so eyo mo na ma agidie mu kwan so no a Bible mu nua ne papa ni nyina no eno na me koso ayusu do ba me fia no sa na ma ni nyina ewo ho wo he enwoma ye kura me ya ma se da ko Bible mu from Genesis to Revelation ena enuane a Nyankopon kire nipa se nipa enim nyina ma compare na in a chronological order bibia ne adwuma ye ene sunsumu ne honam kwan ya fa so ye adwuma nyina ma compare nyina ewo ha nti saa enwoma we won saka bia saa enema ma yekekan nyina obehu se ewom na me de okọ nhweso no bi so me pacho ohun sa de bi ekura me ha me pacho sa de o baobab fruit na me pacho baobab no baobab tree na ye ka ho asem one of the species of the oak tree in the Bible upa obetumi ahwe asem bia meka wo ha no madika kan kiro say information amede ma no ye very authentic nti se ofi se oda to bibia obetumi akọ either say Google no over find out na ade bia matwe wo me nwoma we mu bia nso so no mama Bible verse and in the local language nti okohwe a obetumi akan free Bible instead of bia bo nse de me ma wo no enye me na mabọ metrim keke na me keka bibia ske na za baobab tree we ya ye ka ho ase na me ka say one of the oak species no ohwe the Genesis chapter 18 verse 1 obehu wo se na Abraham ete awie bi na otini fie anim Nyankopon eyi ne ho adi kire na adua we ase na obae sanso na okọ Judges chapter 6 verse 11 eno so abofo Nyankopon abofo na nkasa yi ne ho adi kire Gideon no Abraham no wafo mu no sa adua we ase na obofo no bae sanso na okọ Joshua chapter 24 verse 26 eno so Joshua said na ehoye Nyankopon kronkron bia enti dua we yankasa no that is why it is called the tree of life mpacho ohwe ade we ya obehu se ubie so a na ba na ehihiem sei maako sei ya aba we yedi obehu se enti bebre ewum Nyankopon bo ne se de nipa koma na ete pepepe enti saa aba we ye ewum no uyi na se oho a enso white ne wum wo de ye wo fra na no ma e cleanse nipa koma ne nyina saa de we ya meka ho asemi na ba we ye ground a obenya powder from that powder no so enso itimi e cleanse o system no nyina ma efi bia agina mu nyina yi free mu bia we na haban na bibia e ye dro nti ye wo poet bia ye friend one visa nto o free Zimbabwe otro poem bi no say the baobab tree serves as a midwife to its people na je say ne bibia e free na haban na ba besi na ye hini no so ye di enti me pese nipa onya awe na ho se saa ne ma we no nyina atwa ye ho ahia no akra ha we saa ne ma we ya na ho ye den kakra wa ko aboko bia na ta ho se wontumi nso so a oba no ho a no woni powder no woni ayi nyina ho metumi ama obi ama won so akwa ko yusu eno the baobab ye wa hodo bebre ho a as time goes on ye koso a ye cheche ene ye ma no
yɛde ahodo no bi ɛbɛba bɛkeka ho ama mo nso wotumi de bi abɔ mo bra yɛwɔ nnuane ahodo bebree a sɛde mekan no wohwɛ saa buku mu a woto a na akɔ kenkan a wobɛhu kwan a yɛfa so use no a ɛboa ma nipa wo honam wo mɔwerɛ w'ani wo skin ebetumi ayɛ fɛfɛɛfɛ abrɛ ho nyia sɛ afekora na wakɔpɛ nduro bi no chemicals bi ɛde asasasra wo nipa biara ho na ansa na mɛkɔ no mɛkyerɛ wo adeɛ baako bi a ɛno no ebetumi aboa wo paa sɛ woyɛ obi a woyɛ ɔbaa titire wotaa di aduane a yɛfrɛ no lima beans no yɛ saa beans na ɛma no bɛno ayɛ na ɔmota de ɔmo se ɛka no saa beans no wotaa di a ɛma wo skin ɛyɛ fɛ paa mede wo si ha na the next time bia yɛbɛsan di ahyia no mede foforɔ bɛba aba bɛtoa wo so mede mo ase paa